Na nti presby no a wokɔ wowɔ kuo bɛn mu? Mpakyɛw mewɔ YPG. YPG deɛ sɛ wapa ho. Ɛneɛ wa why? Me nanse no mentene me ho nkɔ nti no. Why? Wonim ne nye sɔ koraa aboa mfa asɛm mɛhyɛ yɛ bɛ wamfa asɛm bi a mɛhyɛ presby foɔ mpakyɛw. Young People's Guide. Ɛdeɛ waakyerɛ. Na haw bɛn na ɛda wo so a wode abɛdan wo maame yi? Mama nea ɛteɛ ne sɛ Me wɔfa ase meyɛ driver ni na ɛkwan bi so no nso me nsa nyɛ driver ni. Adɛn? Cause me nkita license. License okay. Ɛna ɛno ne adwuma a mayɛ ara de akɔ school kakra kakra bɛwie SS. But mama seesei no me check abrabɔ no a mewɔ mu no asɛ Nneɛma nkɔ yie. Ɛmma wo. Mpakyɛw ae, ɛna mepɛ sɛ megyae life no a mewɔ mu no. Na me Adɛn? nso metumi nya baabi gyina. Ɛdeɛ life? Menom weed, me smoki. Wohyɛ? Mepakyɛw ae. Ah! Na woannya sɔre biara amfa anto yɛ so a, baasere yɛyɛ lɛnteɛ nte sɛ na wode wii ɛɛbe yɛ soɔ. Wii. Ɛneɛ sɛ me so deɛ wii teacher. School fees. School fees. School fees me pakyɛw. Bɛyi camp yard tu ma me pakyɛw. Bɛyi camp yard ma me na me mmɔ no wɔmfa nsa. Coming to the mountains. Saitana grandfather planting marijuana. Me pakyɛw. Time. Apiwak. Me pakyɛw. Yɛnni dwa 10 minutes na mommɛyi camp yard ntu ma no na wii no ɔbɛdom ɔbɛkyekyere bi ama no aka hwɛ ansa na yɛto wii honhom no ama no. Mepakyɛw arms. Arms. Pakyɛw. Ɛno na na wopɛ. Pakyɛw. Daako na atumi fa rolls bɛyɛ sɛn? Oh, three. Three rolls. Mepakyɛw. Na roll roll biara baako yɛ sɛn? Um, sisei no Wokɔtɔ a na wotumi manage yɛwɔ 5 cedis wɔ mu, 10 cedis wɔ mu, Ei! 2 million wɔ mu. Weed no, 2 million nyinaa wɔ mu. Sɛ ɛno no ɔmo wɔ rubber a ɔmo de bɔ nti no sɛ ɛyɛ 10 cedis a ne rubber wɔ hɔ ɛna ebi a ɛyɛ 2 million no rubber no so kakra nti wo sika a ɛwɔ wo ho na ɛkyerɛ. Ɛkyerɛ. Kumasi yɛwɔ gatos akɛseɛ mmiɛnsa. Gatos akɛseɛ mmiɛnsa, baako ne Bayan Kasoa, VIP asafo akyiri hɔ no, Bayan Kasoa, ɛna mmienu ɛka ho. Mo mo deɛ no na mokɔ no ghetto anaasɛ bi a ɛkwan ho kwan ho na na mokɔ mokɔ hae anaa watɔ kɔ fie no wakɔhyɛ. Me deɛ metɔ na makɔ fie anaa makɔpɛ me baabi atena na mahyɛ. Na wontaa nkɔ ghetto? Mpakyɛw ɛ. Enti deɛ ɛyɛ 10 cedis no, ɛdee no sɛ ɔbɛnom mmiɛnsa a na ɛsɛ sɛ wokuta 30 cedis. Mpakyɛw ɛ, but sika nni ho ho saa no nti no, sɛ ebia metɔ 10 cedis deɛ na metumi manage. Na wakyɛ mu. Na makyɛ mu. Enti day biara wofii sɛ ɛnɛ deɛ sika wɔ me ho, Rose sɛn na atumi fa? Oh, ɛyɛ a na deɛ ɛteɛ ne sɛ mesan nom tramadol ka ho. Nti no, tramadol no wonom ɔne wo daisy a, it depend, ɛno wobɛtumi a high style biara bi a wopɛ. Ɛno gye sɛ bi a woaka sɛ bi a woyɛ okay, woagyae. Weed no ne tramadol no, deɛ ɛhe na wo startee no first? Patrɔ weed. Weed. Wo startee no mu na how many years? Me startee no at the age of ɛmfa 14 years. 14. To 15. Waa na wo starte kɔ nom yɛ anaa obi na ɛsomaa wo na wo nyaa experience no na nso starte sɛ ɔbɛhye? Oh ɛyɛ nnamfosɛm yi aa. Obi wɔ hɔ a ɔnom a ɔyɛ calm, obi nso wɔ hɔ a ɔnom a ɔde ha adwene, wo deɛ no nom a na ɛyɛ wo sɛn? Me deɛ always biara no meyɛ calm ɛna Me nom wie a me hunu sɛ asɛ me yɛ okay Na for ɛneɛ ɛneɛ everything. na ɛneɛ wonom na ayɛ okay deɛ a fa no saa ɛ na fa yɛ adwuma yi. Mama matena ase adwene ho a ɛno ara na ɛyɛ den ɛha me wɔ abrabɔ mu ɛwɔ sɛ me gyae because wohu sɛ Ghana ha no yɛwɔ mpanyinfoɔ bi wɔ hɔ a ɛna yɛ adeɛ ɛda wɔn so wohu sɛ mostly no yɛ maame no yɛ papa mu aka ama sɛ obi a ɔnom wii biara no W'adwene nyɛ. Ɛna yɛsan nim sɛ obi a ɔnom wii biara yɛ korɔmfoɔ. Nti sɛ obi pɛ w'asɛm koraa na ɔpɛ sɛ ɔboa wo na wonya adwuma yɛ anaa biribi saa no a, ɔhu saa adeɛ no wɔ wo ho a na n'adwene ayɛ den, asesa. Na adeɛ no Charles, ɛyɛ wo na woyɛ, wo. Sɛ woka sɛ wonyɛ biom a, ɛdeɛn na ɛbɛsi? Anaa wontumi? Biribiara nsi but wohu sɛ m'anom akyɛ, mayɛ addicted. Nti ne gyaeɛ no ayɛ den? Ne gyaeɛ no ayɛ den ama me. Sɛ ebi wɔ hɔ a metumi Me ama no 2 weeks menkɔ ho but ɛwɔ mu ara ebia occasion day bi anaasɛ ayie da bi saa no ɛwɔ mu ara na masan akɔ akɔ akɔwura mu. Ɛwɔ mu a na wasan akɔka ahwɛ. Mepakyɛ ae. Tramadol nso wonom? Mepakyɛ ae. Ɛno yɛwɔ mu type sɛn? Bebree. Bobɔ bi kyerɛ me. Yɛwɔ 120. Mhm. Ɛstate firi eh, 50 milligram. Bue w'ano kakra. Ɛstate fi 50 milligram. Mhm. Yɛwɔ 50 no wɔ hɔ. Mm. Ɛna yɛwɔ 120. Ɛna yɛwɔ red. Cross and die. Cross and die. Mepakyɛn. Tramadol yɛfrɛ bi cross and die nyina. Mepakyɛn. Ɛna ɛyɛ white ayɛ sɛ pala no bɛ ɛnyɛ pala. Ɛna red no nso yɛ red sɛdeɛ meka no ara. Ɛna Rafnel. Rafnel. Yeah. Ɛna ecstasy. Deɛ menim no no ɔno ara no. Nti ne nyinaa no monom a eh, tramadol deɛ na ano ɔden paa. Deɛ ano ɔden paa no yɛ ecstasy no. Ecstasy. Mepakyɛw ɛ. Nti ɛno mode fra biribi na monom anaa? Daabi ɛmfa mfra biribiara. Ɛ wotumi ɛdepɛne wo nipa no obi wɔ hɔ a otumi bubu na ebia drink Ɔde agu disposer mu na ɔde atom na anane na wanom. Obi nso wɔ hɔ a ɔtumi bu mu na wanom no sɛdeɛ ɔnom aduro no ara. Ɛno no wobɛtumi agyina so ahae fo bɛyɛ bɛyɛ sɛn? Sɛ tramadol deɛ ɔnom a, wotwe jot koraa kyɛn wii. Sɛ wo daisy a, ɛna ansa na wobɛ daisy no so no, the more na wotwe jot no, na wo daisy. Nti wo deɛ no wonom tramadol, wonom weed, wonom jot. Mpakyɛw. Hey, asɔre ba, wo ha aso. Wo a wodi agyina yɛde wo ma hɛbɛ kuku. Ɛyɛ nokorɛ mama nti na mada Yɛde wo ma hɛbɛ kuku no wɔyɛ ɔho adwuma san sɛ wo ha no so. Oh mama, me deɛ nkotodwe gu fam mesrɛ mo a mommoa me na. Mmoa no na wosusu sɛ honhom mu honhom wɔ mu anaa? Charles. Mɛtumi mɛtumi aka biribi saa but. Adɛn? W'adaeɛso mu te sɛn? Wo so daeɛ a na obi akyekyere bi abɛboa ano? Dabi, mensoo daeɛ bɔne bi afa biribi saa ho but adeɛ no mentumi ngyae, mente nnoɔma bi ase. Wo maame ma Ɛna wotɔ ɛyɛ so sɛn? nnamfoɔ nso na nti right now no. Ɛnneɛ twe ho firi wɔn ho ɛkya sei. Masesa me sim Ɛna matwe me ho afiri nnamfoɔ bebree nso ho. Obi sɛ memmisa wo sɛ woyɛ ata anaa? Mepaatwɔ ae. Woyɛ ata? Mepaatwɔ ae, meyɛ ata. Ahaa, w'ata ne wɛn? Ɔwɔ Santase. Ɔyɛ ɔbaa? Bɛɛma. Ɔno nso hye? Ɔno na ɔnim hye yɛ. Oh, wo na ayɛ panin anaa kakra? Mepaatwɔ me na meyɛ kakra. Oh! Ata kakra. Mama. Ha, na kyerɛ sɛ wohwɛ nipa korɔ no onim wo. Aw, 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 aw. Na ɛbaa sɛ woyɛɛ sɛ wompɛ bie mu no, wo maame moatu ho anammɔn? Me maame deɛ, ɔ try ne kwan biara so sɛ mɛyɛ dɛ, mɛgyae, but akɔyɛ biribi so sɛ me brafoɔ no se me na menyɛ obi a meyɛ serious, because me maame mostly. Adɛn wo maame ma no tɔ so sɛn? Yɛn ntaafoɔ na yɛ last born. Mpanyinfoɔ wɔ mo anim. Patwan. Nti wɔn se wo deɛ wonyɛ serious wonyaa wo life ma wo. Yeah. Ɔbaatan wontimi. Nti kakra bia na maame deɛ ɔde me anante kakra yɛakɔ nsɔre nso bebree. Na mokɔ a wɔn se deɛ. Yɛkɔ a. Ɛɛm, yɛdi kan kɔ sɔfo bi nkyɛn, sɔfo Boakye, na ɔse ɛnyɛ biribiara na ɛha me na ɛyɛ nnamfosɛm na ɛha me. Nnamfosɛm! Enti Megyae twe wo ho firi nnamfosɛm na nnamfos mm, sɔfo aka no yie. mɛtumi agyae afiri abrabɔ no a mewɔ mu no. Ma try but seesei no deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ mennya adwuma nyɛ nti no nipa nso no ɔhu sɛ wosɔre a Na wo nyɛ wokɔɔ dɛn a sukuu? kɔm bɛde wo. Wokɔɔ sukuu? Mepaatwɔ ɛ. Eduru sɛn? Mawie mewie SS. Baa wantoa so. Mepaatwɔ ɛ. Nti nka adwuma bɛn na wopɛ sɛ woyɛ? Oh me dɛ me determine sɛ ka mɛbɔ bɔɔl. Wonim bɔɔl bɔ? Mepaatwɔ ɛ. Ah! Na wi wira wi nti wohye pra so football career te akotom. Wi tramadol dwɔɔto. Hmm. Yee ɛmɛbunu yi. Nti wotumi sɛ ahaw. Ama nokorɛ paa ɛno na ɛsɛe m'abrabɔ. Tramadol no nso wopɛ sɛ wonom a day no ɛka sɛn na wobɛbɔ? Ɛno wohu sɛ adeɛ biara no sɛ da biara woyɛ na sɛ ebia ɛyɛ baako na woyɛ a wonom a ɛbɛduru baabi Na afei baako no nom a wotoa so. Ɛnyɛ Ɛmfa wo wo. hwee gye sɛ wode bi ka ho. Nti saa na ɛteɛ. Nti ebia ɛdei no, ɛdepɛnde sɛ sika wɔ wo ho a, sika nni me ho deɛ a Ba menyɛ. aduro ankasa deɛ wommɔ. Mennim cocaine deɛ Nyame anim nokorɛ menyɛ Ah, bi deɛ da. wommɔ. Mennom bi da. Deɛ menim yɛ ara, mennim nsa nso nom. Ah, wo deɛ ayɛ weed, jɔɔto, ɛna tramadol. Mepa kyɛw. Enti tramadol no, yɛsɛ ebi mu tumi de frafra energy drink ne ade no korɛ wom. Mepa kyɛw, nokorɛ paa. Ayɛ no wode fra mu nom a wogyina so kyɛ. Sɛ ɔn sɛ drinks no ebia no ɔdene. Ah, emu Sɛ bi yɛ den. ebia storm. Emu bi din. Drink bi wɔ hɔ a wode gu mu a Ahaa. wogyina so Nti kyɛ. yɛwɔ drink bi wɔ hɔ a wode nom a ɛnane ntɛm. Ɛyɛ adwuma ntɛm. Ɛhɛn. Na mekyerɛ sɛ wɔn kora na ɛbɛkyerɛkyerɛ mu saa nneɛma wei nom. Ah, monyɛ na momfrɛ paa ma yɛneɛ na yɛmusa no sɛ honhomsɛm bi wɔ mu a ɛnyɛ saa deɛ a sɛdeɛ yɛka no ɛme sɛ wobɛgyae nnamfosɛm na woa wadi tɛme because ɛba saa a obi fa w'adwuma koraa ta osuro. Ɛnokorɛ mama. Daniel no. Hello. Hello. Paa ma hɛ. Ah, yɛn na sister. Na ho yɛ. Yehowa adom Nyame gu so hwɛ. Me ba bi aba me nkyɛn wɔse wɔnom wii, wɔnom tramɔɔ, wɔnom jɔt wayɛ a wɔntumi nyae. Na wei na ɛyɛ honhomsɛm anaa ne suban na ɛyɛ sɛ wɔsesa no? Ah, ɛyɛ nneɛma mmienu. Ne su ne ne ban ka ho. Woyi ɛno firi mu a, ansa na honhomsɛm no aba mu. Ah, nti ɛsɛ Akanfoɔ se ɔsoro boa deɛ ɔboa no ho. Na sɛ ɔno gye tom sɛ ɔpɛ sɛ ɔgyae deɛ a, honhom mu nsɛm no deɛ ɛyɛ ketewa bi. Ah, kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ ɔno yɛ n'adwen sɛ adeɛ no ɔbɛgyae. Gyae. Na afei deɛ sɛ tumi bi na asom, honhom bi na asom na abɛtena nipadua no mu a, yɛpamo no a, ɔbɛkɔ. Yoo, mate. Enti na kyerɛ sɛ wei ne deɛ, wei na ɛna ɛsɛ yɛbɛtumi de no ama psychiatrics foɔ no, mental health issues foɔ na nka wɔn akanseling no wɔ hɔ ara na afei no, yɛ sɛ honhomsɛm bi wɔ mu a yɛama waba mu ama yɛn. Saa pɛpɛɛpɛ. Na ɔno ankasa nipadua no, ɔne sɛ ɔhyɛ n'akɔnnɔ so. Saa. Ɔne sɛ ɔhyɛ n'akɔnnɔ so. Sɛdeɛ wonam na wohyia sogyani a wontumi mmɔ n'asotorɔ no. Sɔre ase o. Me deɛ mante kosua ni anadwo a mentumi nna. Ma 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 manyi bro anadwo a mentumi nna anaa ma ma manyɛ mankɔtɔtɔ fie ni anadwo a me deɛ meda ɛnyɛ me dɛ. Ɛkɔnɔ ne bi no no. Nti saa bi na ɔno nso wayɛ ama nsa dɛ aka no hɔ. Nti ɔwɔ hɔ a na ade no ɛyɛ na yi. Nti ɔno ne sɛ ɔhyɛ ahonim sɛ ade obi num bi na yɛn nso yɛyɛ sunsum de aka ho na yɛtu aseɛ na ɛfiri hɔ koraa. Yɛda ase, yɛda ase paa, mi sɛ emu da hɔ, yɛda ase. Ata, sɛ woanom bi a, ɛyɛ ataki fa o. Mepa kyɛw. Ɛyɛ wo sɛn? Ɛyɛ a na me ho twetwe me. Ada a woanya bi antwe no. Mepa kyɛw. Ei. Ɛba saa nso ɛduru anwummerɛ a mentumi nna. Na ho yɛ wo sɛn? Me ho twetwe me ɛna strength nso na asɛ me. Woayɛ mmerɛ. Mayɛ mmerɛ. Mentumi nyɛ adwuma biara nso anaasɛ mentumi. Ba obi de aba sɛ woyɛ na woyɛ mate. Adɛn na wagyae? Menyɛ mate ni. Sɛ medi mate a na mede firi mu kɔɔ driving. Driving. Na adɛn na wagyae? Mama menyaeɛ na deɛ ɛteɛ ne sɛ menkita license. Obi tumi hu me koraa na ɔpɛ sɛ ɔma me car but wokɔduru a ɛbɛbisa license. Na wonya bi a wode nom wii ne ayi boaboa no na yɛmmoa wo na yɛgye wo license ata. Mama ɔdɔ deɛ ɔka no deɛ nka ɛno ano no nso no asɛ adwuma no ɛnkɔ hyewhyew saa nti no me nso mentumi ntena hɔ na kɔm de me na sika da hɔ ɛna mesie me nko ara na mete me maame wɔ me bra mo nkyɛn obu akɔ Koforidua. Nti ɛhefa na wo nko a wote no? Mewɔ Anomanch Asuogya. Ɛhɔ yɛ hwan fie? Mepakyɛw ɛɛ bia mete no sɛ first na ɔmo yɛ asɔre no way for Satan. No way for Satan fie hɔ a na mete. Baabi a mete koraa nyɛ mama. Na kɔ fie? Me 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 mekɔ me bra mo nkyɛn na ɔmo di nkɔmmɔ but yɛsɛ kɛnbɔ na Nyame adom na kakra wɔ ne nsam anka obetumi aboa me. Ɔno nso se sɛ menyɛ m'ayɛ sɛ megyae wi no deɛ ɔne mmoa bi a ɔde boa me. Ɛtɔ aso mu ata ɔpɛ sɛ wosesa ɔyɛ ɔbaa. Mepakyɛw yɛ bɛrima.